Nehemia tidumiensa. Ebre no ara mu na wakenka Mose nwoma no mu omanu asum. Na wohunu se watwere se Amoni ne Moabuni mma Nyankopɔn badwa mu da biara da. Efiri se wanfa aduane ne nsuo amehia Israelfo. Na mmomokɔbɔ Biliam pa tia wɔn se ɔmɛdome wɔn. Nanso ye Nyankopɔn dane no me no nhyira. Na wɔte mmara no. Woyi amanfrafo nyinaa firi Israel. Na ye nyinaa maaye no. Na osofo Eliasaba wode ne si Nyankopɔn fie mpia so a ɔyɛ Tobia busuani no. Asiesie pia kɛseɛ bi ama no. De akane no na wode aduane ayɛde ne ohwamfufuo ne nwene ne ayuo ntutusuo dudu ne nsa ne ngo a wahyɛ sɛ wɔmfa ma Lewifoɔ ne adwontofoɔ ne apona no ahwɛfoɔ no ene asɔfoɔ no maso afɔrebɔde no sie no. Na ye nyinaa mu no na mini Yerusalem. Na Babel hene Artasasta afia etoso aduasa mienu so no mekɔ ɔhene no nkyɛn. Na nabi akyiri no mibisa ɔhene hɔ kwan na meba Yerusalem. Na mebehunu bɔne a Eliasab yɛ wɔ Tobia ho sɛ wasiesie pia ama no Nyankopɔn fie abanya so no. Na ɛyɛ me ya sɛ na meyi Tobia fie no ma no nyinaa firi pia no mu gui. Na meka sɛ wonnwura mpia no mu. Na mede Nyankopɔn fie no ma no mesane me ba hɔ bio aduane ayɛde ne ohwamfufuo no. Na mehunu sɛ Lewifoɔ kyɛfa no wɔamfa ama wɔn. Na wadwane kɔ wɔn fuo mu. Lewifoɔ ne adwontofoɔ a wɔyɔ adwuma no. Na me ne makoma no hame. Na me se adenti na wagya Nyankopɔn fie yi. Na me boaboa wɔn ano me de wɔn sisi wɔn sibia. Na Yuda nyinaa de ayuo ne nsa ne ngo tutuso dudu babegu akorade no mu. Na me sisi akorade no so ahwɛfoɔ. Osofo Selimai ne ɔtwerɛfoɔ Sadok ne Pedaya ofiri Lewifoɔ no mu no na wɔn ase na Sakoba Metanai ba Hananhye efiri sɛ na wobu wɔn no kwafoɔ na wɔn na wɔkyekyɛ noɔma no ma wɔn nuanom no. Me Nyankopɔn kae me yei ho na mpepa madɔyɛ a mayɔ mama me Nyankopɔn fie ne som adwuma no. Nanu mu na mehunu Yudafoɔ bi a wɔtiatia nsakyiamena so homeda. Na wɔde ayu afiafi nso ba. Na wɔde soasoa mfunumu. Wɔde nsanso ne bobe aba ne brodoma ne nnoso ahodoɔ nyinaa ba Yerusalem homeda. Na mebɔ wɔn kɔkɔda a wɔretɔn nnuane no. Na Tirofoɔ bi a ɛte kurom hɔ nso de mpata ne adetɔnneɛ hodoɔ nyinaa ba. Na wɔbɛtɔn no homeda ma Yuda ma ne Yerusalemfoɔ. Ɛna me ne Yuda mapɔma no hamee. Na me se wɔn sɛ asɛmmɔne bɛn na moredie di kum homeda ho yi. Ɛnyɛ saa na moagyanom yɔɔyɛ. Na ye Nyankopɔn de bɔne nyinaa baa yɛn ne kuro yi soɔ no. Na mo nso mode bi reka Israel so abufuo no ho. Sɛ morekum homeda ho yi. Na ansa na homeda reduru no. Esum refiri ase aduru Yerusalem apono mu no. Mehyɛ sɛ wɔntoto apono no mu. Na meka sɛ wɔn hini gye sɛ homeda no atwam ansa. Na miyi masomfo no mu binom gyinagyina apono no ano. Na adesoa bi amma mu homeda. Na adwadefoɔ ne adetɔnneɛ hodoɔ no tɔnfoɔ no suasua Yerusalem apono no akyi prɛko ne mprenu. Ɛna mebɔɔ wɔn kɔkɔ ka kyerɛ wɔn sɛ adɛn na mo asuasua deda ɔfasuo no akyiri. Sɛ moyɛ saa bio a mɛkye mo. Efiri brɛ no wɔamma homeda bio. Na mesie Lewifoɔ no sɛ wɔnnwira wɔn ho na wɔmmra mɛhwɛ apono no ano. Na wɔnyɛ homeda no kronkron. Yei ho nso kae me Nyankopɔn na kura me sɛdeɛ wadɔyɛ bebree no tie. Nanu mu nso mihunu Yudafoɔ a wawareware Asdod maa ne Amon maa ne Moab maa. Na wɔn ma ka Asdod kasa fa ne fa na Yuda kasa deɛ wɔntumi nka na aman no mu biara deɛ na wɔka. Na me ne wɔn hame na me domee wɔn na me bobɔ mmarima no mu binom na me tutu wɔn nwi na me de Nyankopɔn tam tii wɔn sɛ mode mo mama ma wɔn mabarima na mogye wɔn mama me ma mo ma awadeɛ anaasɛ mo ankasa mo ware wɔn a. Ɛnyɛ yeinom ho na Israel hene Salomo yɛ bɔne. Nanso amanaman bebree mu hene biara ni hɔ a ɔte sɛ ɔno. Na onipa a Onyankopɔn dɔ no ne no.
Na Onyankopɔn de ne si Israel nyinaa so hene. Ɔno mpo ma ananafo no ɔma no yɛ bɔne. Na mo deɛ, yentie mo sɛ yɛbɛyɛ bɔne kɛseɛ nyinaa, na yɛafom yɛn Nyankopɔn, na yɛaware ma ananafoɔ. Na ɔsɔfopani Eliasa ba Yoada ma mu baako ayɛ Horonini Sambalat ase. Na mepamoo no firi me so. Kae wɔ me Nyankopɔn sɛ wagu asɔfodie ho ne asɔfodie ne Lewifoɔ apam no ho fi. Na medwiraa wɔn ho firi ananadeɛ nyinaa ho. Na mede asɔfoɔ ne Lewifoɔ no ahwɛdehwɛfoɔ no misisii hɔ. Wɔn nyinaa wɔ wɔn adwuma mu. Ne bere a wɔahyehyɛ no mu nyina ayɛ deɛ no deɛ. Ne aduanekan no deɛ no. Kae me Nyankopɔn, ma no nsi yie.